Achende pai Nyadie wonu no die me koma ba abe fama hinie Achende pai Nyadie wonu no die me koma ba abe fama hinie The rhythm of life. Abe kan ya brantia wo free Ekrobia Efreno kwantachia Nani baba yo hini Odi adie Wasagro nezu Abeka papa ketwa Yena jinse Obedi hini Eti okwa beka papa Tata beka sa Sobe ine friho Abeka jani Frinkwantajia Aji ni krankwa Kwe mwano shama bibi Oto nsa frɛ me. Ɛno nti na me nam. Opani kwaten. Oto nsa frɛ wa na ebɔkɔ. Se kurom ha wa woni tuade ekoso. Wo fra bɔfra bi kura na wosoma na da ne buachi bi din. Ase jama uniba. Enimguase nko a. Timi de me frɛ wa na afutuo kakra na me pese me dem a wo. Sebia wawo me didi say sambere abofra na yi nti bomoden na kofa abofra no na fa ne bra enwi ni amanfo beka ho nempo samanfo te a ombeka se unimi yansa wotumi abo moden na wakofa abofra na ede aba na wotie sebia onye saadwe na amanfo abetwetwew ti bomoden na kofa abofra ne bra enu ti na me frɛ e o maso ne yeso Anamate. Ben said o kan pepe. anono mo kan ho Ti mesre nantie. anono mo kan ho bomoden o Asabra. Baba baba nana kotekwe nana twe baba baba Mommy. Medeshe, Mommy. insurumi. Insurumi mano. Insuro. Efi na ekwe. Bibi biara ebekoso wo ofie ha bia no. Hwe na wankasa. Esuo na me dia ma wo no. Efi odoma nkoma. Ejuju nipa akoma. Na emom ne ate ane se efi na ekwe. Bibi biara ebekoso wo ofie ha bia no. Hwe na wankasa. Se ohun se bibi ikoso wo ofie ha no mo a ka wano tum. What you say na make a chira wo no? Mommy, I got you.
Oye dem. Why no? I never said some balance some phones are. Why? Apolina mene kasa na sa menka boni bia wo se utu asa wo ni ma. Ada so na matu ma o medi wa ke. Se pa tumu ko. Mo sure. Papa, na botre. Ora mi na botre se. Ma bana an abema yi ti he bia. Mi busa ne se opo bi ana se wan na eje ne ba wa. Me wi afefe pie ye no ane se wonya mi kaseti. Ade. Papa, na botre. Mira. Chechi Menya botre se asema meka ye mira. Wale be na wom. Sama betu ahoho wo me fi. Na me busa. Na wotimi tu asem we de ma me. Mira mo we obia. ya tie ne se ka be yakwa na nka me entrance na nka me nchirechire nsem. Mira de wo de ye. Na sam kra o kaso ka. So ka si gina ha na se kasa dia ene me bani na o ma me nsu Wo ba. Ene ba na ma mi ni. ai Mira de agbo na ni ni sesen. Wo nua ni mo be yira na sese. Bia e de na egbo so ha se. baby masini mo ba atobra oya me ba ana o ma me ni asabia Efi na ekwe. Bibi biara ebe koso wo fie ha bia no. Hwe na wankasa. tine kwa ni yetwen o se nka baba na wabe ya aduane ama omo na omodi. Mira mate. Mira. Facha me watch. Me ye dwana ni mo dwa. Nti asabia Facha me do nya kwala no mo nko wai mate. Re na obehwe no ayi bibia ama omodi wai Mate mira. mo ba mu fie Yo. Papa, Mira. me fra wa anya boni. Ne o mun se ma hu se asabia ba fi ha no. Anhwa edin tawanta wa beba oni ne ntem. Nti my imagine se be ya enka ko. Edan na e wase ho no. Na kokotena ho no. Na on so nka. Ti na asema ya ho no. Mira. Me na me yire pani. Ana me boa. Na so bi be frifie ha. Seketwa na wo se baby awo kan wo de koma no. Na me awo ka kire me se me frifie ha de sem de metim baby. Wa meto me. Aba na mente ha. Minim so obeto na so on nokura ba. On nokura ba. Nti on na wo so tena me nchen. Nti sebe ya kodan na wase ho no. Kokotena ho no. Me yire pani. Nti so bi be sisa ne ma eyo no na wa ba no. E na wo so frifie ha. Enya me. So obeto me ha. Ana wa meto me. Minim sa da pai. Mira. Me na me ye be ma. Minim sa. Enti nhihye a me ma ye no, ma hihye no. E na wo se udi so. Efise won na owo ba. Wawo. Ai wo se me ne tena ha. Enti ko ase o dan na wase ho no. Kokotena ho. Na me kokrum. Me ba no. Na woko. Enti me ko. Duma kuma. Kai me wati. Enyi mi ma wati. Mi sini ya bwana yeti. Emraje. Mi ami radi awo tete me di awo twa me. Ena mi wura ka chem se metime nku asie ho. Ena kuma mi ho na mi nkotina. Aduma kuma kai me. Aduma kuma kame mami na mi ni bu afo asitira ni. Awenti. Aduma kuma chame betim. Ready wo mama de drama me ba ku pe. Mama kuro. Oba mama kuro
say, Aladi. I don't want to make any more. No, about what many that was so. I'm what a palm and it were ready to go with what the Mankuma. I don't want to come up for. When he made him up for, when he made tempted up for the Mankuma. Ataya ni ma ho kire mi o. Ataya ni ma ho kire mi. No nka wo se me fa boboni nche. Ataya ma na ni atene ni nton. Ata eye ni mo e kire mi. Ata hweye. Ata ohweye nti sa me twena chimpre. Me twena chinam sade to agu. Ha nana ye ka bia tie o. Elu se ya no wa ye na umpanfo wa himfia nyina no. Wa ya pam wo mu. Hey, me na pam wo. Osuma boni. Osuma boni de pam wo. Sabe me ntra ho no mo. Ema ni man say. Na da na no bebi same. Osuma boni e na pam wo nya me. Hey, ata bibi yo. Ata bibi ye. Asasina me se men koso no. E na wo de wona siso. Efo na me se men kodo mu no. E na wo de fo no. Ma me kan che o. Wonu aba na onu ti e ma wonya akwanya e wasase no so no wawu wonu aba na wo na se wodi agura me twa chinam me twa chi sade nam ataheye family aguro me na fim na nansia no ha na nansia boni be pa na me de ayo enam so tirimu odin te enti na wuku me nu aba nansia hwe bibi ye ni okro mu ha no mempe waya manana no mbu afun ni awuti krom ha wo no makfo ne ye a chiro makfo no wo ha titiru ni ata hweye anana mbu afun asa nana no sa ne ba ha onu maka tia bebra mo baako wo ha Oyiwa e koti mama kan kire o sa konfo enye so na misro no enye so na misro no na bibintia na da konfo wa hwe ya sa konfo no ono kasa metwa na chi na wa mu pre onu ankasa me yini tia free so officer e confront wo to me see me na kom na endu me tuya me no enu baby a etia enne no wonya kwa bedina me mahifia ene oka de opa edi kire me da hofro so sa bedina de wo ye ni bi ma me twa na wa mu pre me twa ni tia free so no se me ni afam na nansia ense kakabin ko to bra ko me no manite boba ejena boba he wan hwia okra mesa atwa so afiri anhia wan hwia be fina ka me kwa metima konwa so Achede pai nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie achede pai nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie na what is saying Ada na uti awaye kom sa. Makacha ose ti ase mame. Na uti ase mame a me mama wo yin oba. So what? Bibia me kasa kire wa wontie. O ma konfo yi. Mintie wonne. Na metie wo kina. Na metie wo adekyin ya etoso. Minim se Emma anase ba odoma nkoma na de free wie mu ba anase nananam ene bo wo bi na ma che ne ba dadwen konfo metie wa ka metie wo menim se oba ye tu na awom ana na awom che no nananam wo se nti a eche ana odoma nkoma so wo se nti a eche oba o che wa awom no Nana mo de dum no na odoma koma ne breso na ode mana owo obrempom eni na ma wo ache no na menim se eche se denala odoma koma da woro ma obema me bi menso ye be frɛ me maame anase ena e wa asase so
wo kura yi mo wo di wani be hunu bi na erinche me gina na mo di na me ji obobore okese me gini di na me nim se on ma men sense fom wo di atwan na hwe Sana oka. Sene Messi na Messi. Bede de meka so na meso meka. Nti se wo so ntie mi a wa odwodwendwe meko. Wo mo afabo a wo. Na je se da bia ko gyan ne eye ntuma na ade abo mu. Wo mo a. Wo jen. Oh, twedi am. Ananam. Onko me mo awate. Na afedie. Sidie na doso. Me fa ha ma me da pa. Me fa ha da pa. Me ko nsu ana da pa. Me ko afu ma da pa. Asabia ma me nya haba ntenwe. Be ma yin so ma me nya haba ntenwe. Me dampo ane ye frɛ me. Odoma nkoma. Kai me bi wate. Kai me bi. Ma me nso eba nsu o me fie. Ma banda me na so. Ma ye funi. Ma ban piem. Odoma nkoma ne da wo so. Kala Ukraine inya kula bi ampo na masuma. Boma. Oh, where the me pacha womba. Ye, na me bofu ya bofu po. Boma bla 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 bla. Am da pacha onka. Me pacha bla. Ba me kaka wai. Me pacha ba me kaka. Boma me sra. Me ya ade. Madam Kwapia, we we chire ha. Madam Kwapia mo. We den ka me amekọ so me ya ade o ma me ho achire me. Ega, enu nti na ye wo mo. Ha chire Kwapia se, me se o me ga ade ma me wai. Srawa. Na me da papa obi a me ko me baby na wo friend sa. Ye na wo wai boni oti se wo nye na wo. Obi a chema ko me baby a me kwa akwadwe me ho kra wo frefrem se wo suma me. Ye na wo na suma no wai. Ibu ama. Odoma nkoma. Ha. Odoma nkoma kai ma wate. Home mobo. Akai me. Wodi encha me bebre. Odoma nkoma cha me ba akopɛ. Enkwala nyina nso ye me bi. Oh. Odoma nkoma nyime mma. Enyime mma. Home mobo. Akai. Mami dapat. Ini suruh soalnya. Me bae, se me ba besrao. Na me mano so mama le kwa. Dikusi ai. Aya no wan no edi. Mami dapat, me fati o menya ensu ni edi an. Ache, me se dia ba wai. Me se dia ba. Leba. Atobra. Edi asem. Wana abo. Mama dapa na wabo. Mama dapa. Ede na mi wura wa hi obetie. Oh, mi wura me friend sa na o masa na me makoma ekosoro. Mi wura. Asabia na de na ofre me wi ka se. Ka o yere ndi ai me ba no. When dey? Ka sa wabu na makola yenim nyina hoho. Hwe. Oh. Enti udi woni kotwa usi na hu se dapa. Na abo akwala. Isi akwala yi won so no na abo no. Dapa be kumi o, dapa be pasa mama me. Aha! Na woni. Beifuo, onie. O ba so ku me ba no ma no hu.
Sasa wanya bintu wa so kumedi aba akọ pa no ma no wan. Na adai. Me ba no be kan san ama me wudi atam didie na ehia me. Dapa. Mira. Enti wo na obo akwala yi. Oh, Mira me dem abo me ba. Me bo ne sese. Me mo no. Me hia ne we kire ho no. Abema bi na se wafa na ade o se ne den na me mapata. Me wie na me so me bayin se na me twa ne nsa ho se mo onye se. Ah, wo twa ne nsa ho sa ye den. Wo twa ne nsa ho sa ye den. Me bayi o ti me fo bia de da me bayi. Me de me ka fo bia de. Me de me ko to so na me ka me pata me ba na me de ne ba fi. Na me ti se wodi matam de aden. Wo da sabia nya hwe wo de fa akwala na monko. Mate, na mo nka kire no ma fa ne nsa ka me ba ne biem. Wo de ne nko. Bonyini chama me nya kwan. Mira, when you na wona wama na bo. Se nya wa. Ka baba we wantimi nhia me. Da koreda. Entwa me mpo etese. Oho ne wakofa abre me. Me ne bibia ka kiro. De wo pamia na wanya me. Na hema. Da we di aseda na me de da wo. Ade, nka me se no hwan. Se na hema. Obetutu wo me na to. Wo kwansra he no aba besre me. Ohema papa bi. Ana me fi hani pa ma hawo. Na hema. Ata me nkuwa. Awu me nwinti. Me kura sabia sorry a. O ma me nyansam po na me de tie aduane komado. Se fu me na ba kwese me ko fa aduane a. Na hema. O be di mate me twa me mpo asa. Me raso te ho bote. On kashe. Eti Kenya horento sanka sabia kan yanko ne me. Sanko be hia me abonti no waye me. Na hima. Mini kama phobia. Aka me nko. Awu ba kwa me ba wore me ntimi nye yefuno. Amwiti. Da paye. Ma hokura jiri ma re hokura kam. Ah. Aye chaso. Yes, na hima ga fra we ni mo me sunni foso bia o. Enkasa. Eti sure be ya wusu. Ah, wo ba dwene ama wafon. Ya sabienti. Na hima mpacho adawuma. Sabio. Sabia. Papa, chanyo. Hima. Asabia no. Woni musa wo beto wa wale asia. Ha? Na hima woni de wondwe ni sa o. O nwe ni sa na wona wo sa wodwe ni sa. Aye ntra se nwune nyama bi hu. Wodwe no bi ku bebre. De na sam be ka wasam ho. Wo be wu na nipa na se ase. Se wati. Shebra wo mu kuna bre wo kurom da. So wo ye na wo kurom fi no. O nyere ho. Mami. Yesa wo so wo nwi wo ba no ho. Wo be dwe ne ho na wo. Awo we. Nye nipa na ma awo. Na mama ena mawo ene bodo mankoma ena mawo se wati na hima enkwesi da be anafa papa because ana nkola estreme mi ba fiesta mi krasi sei da mana sumpanka meni badano sunu ba panumpo ono kra do che asabia papa ni ebone na maye na nanu ni na mama mboni bia na sumpanka mepo hey papa no wunya ade ye wu anka wo pe che papa na me ka se nchiro ade bia le be ye bia ye bre ansa na ye nya ade bia be ye bia wo be bre ho che o mo ko fu akasi o mo wa besifu akasi che bre o mo bre nanso enya be so mu se wo che sika o mu di enye sika ketwa ade bia ye papa won sa be ka no nyakopon ene wodo mankoma yi o siesie ade ni yi o wi a wode ya ma on fa ma opekope wode ma wo trara wo ba yi se ni biala na mo to ne bo no wo siesie de ma wa ye dapa wani ji abeje eye aso ntimi sumetimi awo do mankoma ti asinko ai ma minjindi wo ba nyima wo njindi ene naso nyina asa wala na wode ye hu koto ani a wo se aba sa bia na etete wu sei ene dia metiti nyina na minjindi na ene ma bete wo wonno na wo pura ni suo sei dia won tu when you so betwa e betwa se te sabote na sumi suro se me no hwan se mi ba wanim me ba wa mane ye papa
ade pie ha obiara efa wo kunu efa wo kura yi me ba mama ne me aya na ba bia de ne dan nam de ne tu ba bia de ne dan ma me de ato efise mpanyifo se ba bia de ne dan wa mfa nto ho a ebe filato ena se wan kasa wutiri hu so a wa wuto ebe yi wa yi bone wo tele ka se she wo ya hu ye be wo kawa afọ wa beti eye twa so ensu bi ati wo beti minka asabia wo hu wo beti minka wa asabia o ati de so beti minka e wa asabia nje eye jesu popo wani wo beti minka why adawro mama te Achade pai nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie achade pai nyade wonu no die me koma ba abefa mahinie the rhythm of life Abeka ya brantia wo free Ekrobia Efreno kwantachia Nani baba yo hini Odi adie